Ahoboa egu ne kwan mu Nkwanta South ye no wo timantam ne mu wo mensi krach pani na kase wormo aboa won ho asie won kase atorencham binsi na mom se bibi esi mpofre mu no a wapa obasunkodu amiensa wormo behwe adiye atoye na obanfo betimi abo won ho edi efiri atoyere nchem ho nti eni aban krachipeni won Nkwanta South no wo timantam ne mu Joseph Entwiawao apao nadmu abedwaku bi a we nipa dumiensa ene woso won botaye nyina ene se woden hyehye ahodo ebegu akwamu se ne beya enranomra no nyina won mu betimi aye krado edi ehia atoyere nchem na senkwanhia bia we no abre ne aban krachipeni Joseph Awao etwetwe nkomo no woden nsem wesi etudwa resetting agenda no was yetimi etu ho anamo ediko babibia nti bepie mo Nkwanta Safa yade municipal disaster management committee no yatimi inaugurate for the first time sa yetimi ahwe eniema haye eba yempatamani yatimi aso anu ntem na nkwankofo oye na bi amba so wo hwe legal mandate na betimi akase the National Disaster Management Committee Organization Act 2016 Act 927 no echerepefe ewo oman Ghana de ewo se nadmu nadmu so nationally a municipal ward no yanso den ye ho be hiase ye be set committee no matimi aba animanim ya abehwe ye haw Ona municipal nadmu director won Nkwanta South enso ne maneboni etwetwe nkomo no wo kire se ni bedwekwa wono mo ati yade a ebebebo wo nwumadi mu pa we wo kire se ni nyina nso ewo wono mo emre mu ntie ni wono mo etu wo ho esi wo se adwuma no worbeye no waye ne yie 2022 committee ni meeting bi nti nadmu ye integral part of the committee yeah say you be information to the other agencies na ya na ayedi amai say your disaster prevention measures be person yan fan to do how to get other agencies self Ghana Fire Service, Ghana Education Service and other ones na ya na ayedi mai pa say you be nya common platform bia say bibi na me person almost related to other agencies me meet me adi ho komona ya hwesa ebetimi asi atoyencham ho kwan ana say ebetimi arubisi atoyencham municipality